nyina boyemu nempo esu a denchama esu ye nyina ne omabomu esu nana we de wadaroma onkwaso awie Adum TV de onim se ye ne denchama na yesu na free na nsane na ayebepi ampo be na wotwentem ni a yedi eye odefo eyo ihu komo a na baduru sam pempenso se afei eye ne ho hye ankasa ahyase nipa wachichire ne benche ehwa Adum TV de di kan den na okachiro adewu denchra pentemprem minisun yakoto a ye frame minisun ye sorry a ye frame minisun obi ntutu mrika enkohwe denchra minisun daya yenyane kronkron sede adum ebusa efa yenana ni kura senkro ne ho ensam no midinka body cha yabodin minim se Ghana me nyina enim se denchra ye wo ho nenso beye America kre na ye papa ye wura ye wofa ye de nyina na ne ho emfa no eninti denchaman edi ne koma odruyefo afei na mrena so afei na denchra ye peja ye ho efise na ye wura ye papa ne ho dodo no e kan ye nyina hyeye ti sa brede denchaman ya sorry na denchaman ya sorry a na piesie na sorry abra ni me no te ne nchen na me ni me nsanso ete ne nchen no bebi busa se me no ana me nsano sen nanana hima oka abrewa baako enede owo emma miensa na peni no de agubeni eno ni denchira piesie dotosumienu eye anade ne ho eno ni kotoku Akyem kotoku ena de otosumiensa no odi siema eno ni ye Bodwesango na sede denchira ye history echire no baby ana ye wo akokyere Jacobu eho na na bankese so na ye nyina ye nim akokon ena edi denchafo ebepie wo mfimfini mantu nanso denchafo ye jufo nti ekru bia obekosu bia no hu denchafo ekru bia ifise se wo hwe baby a dencha ye free a ye free now basin no mu ena ebedru bono ye ni nema ena ye de akonya kese no yedu kodru dwokwa ifise na eho edwokwa nti eho ye eho na akonya kese no ewo ena dunkwa wa ha ne ahemfie kese no nti adom se na mo ba ya ye wofa otiti etire odefo bo amponsim bema no ho bon etudro anawo asare ene bo kropa nana yede akobo agene tanta femfensi a yehwe ne so a yehu yenim wakwato na wakwato no na wo seminu no mo wo mmea eni denchraman ye kan ye humbom na yebe hia wo dunkwa wo ha na de wo se ye no ye ne ekoto aso e wo dwukwa ye nyina ye nim ye wo fa ye papa ubo defo bo mponsimtin ha na obo be medin wo Ghana ha mi bo odefo bo mponsimtin ha sede no defo tin mi nyen hu bi mi bedi ade
Busumi ne wiye na media de mfie eduonu nwotwe. Odefo bomponse mode mi si so no. Ode me fa entitiem. Wa ma mi ti mu anya me de. Odefo ne chiriba ne me maame. Na me maame nso de ka chire ne me. No therefore di me di akonya. Wa ma bamsam ankomiti. Wa anjeje me so. Emom no ode de eya. Ode afa de edimu. Me hu odefo no. Na enam sa me papa ware me maame nti. Na ni din no eson se de yebo no. Oyo ohini ni nti na yen wo faasefo no. Ye friend no dada ohini. Ena me papa nso no e teacher ni nti ye friend no nso dada teacher. Nti dada ohini any dada teacher ena tete ye. Therefore na onyo obi a ohwa ade han saa otete ne mba otete ne wo faasefo. O ma ye hu sa akonya de fie nti esua de a ye nsua nko yenim. Enu nti minuanum nyina koi na oye Kristo ni mapa okọ Roman efiefo ni nyina akọ Roman ne ma obi akọ Roman me papa committed this nti me pe ene minua lawyer me di nechi ene committed this nanso e ba no secondary school no obomondi answer me brother obema na ko St Augustine's na wakọ akọfa Catholic nti tiem minim dada ohene se oye rofa obegwa obetian nanso me mom de na ba ebi anka me hoda yesuro obo glass na me papa gwa ba akon therefore be ba beto so adan na wusu o se me bo glass na dada teacher wo gwa me ba akon oh sir ene bre ono begwa umienu o therefore de no fa asene ne mafa entitie bim enunti na ne ma ewo adunkwa ha ne ma makwanya o therefore de ne omo ba dwokwa akwama sade be ya neni ebe ko omo ho o tete ye nyina me ko agree mi wie agree me san ko to aso ni nyina wo se me de meni e show mi wie kura nature no o se me ko university enu nti odi menim e ko kivas se me ko sua de na nzam me ko kivas no na o therefore committee bia obeko subia no de me ko nafak o de me koi ahemfo e teacher no omwo Ghana ha de ofa ya na wanya ne baby ko na ndom na para na puri pubichiri omunyina therefore da Roma ye kan entity therefore de me fame no wo kan cultural policy e wo Ghana ha drobo hima e na ka me ho e na ka mema ho me draw cultural policy therefore ma me koyi ye programs said ye be ya e be pejame me wie university no minya ejuma e wo education se me kwa koye me national service na me koye no amsa akonya ni nti no na omuntumi ma me dwuma bia anye eno nso na me ko bia o therefore okosi me no therefore hu se omuntumi emma me nya hwe no oye sesa dia na nei me ye Regional House of Chiefs President and ya na bra research na besua Central Region or therefore ma me call research enunti Central Regional House of Chiefs me call research department me ko sua obia na mamre said obu na mamre e woni krom se wo hwe wo ye researcher wo se Central Region inkroni bi wo wa omuhima kasa omo sorry but ye Denkyira de ye were unique culture and into oba kasa wo Denkyira mema on sorry it me busa why emba
Omon sorry. Anyway, oba or sorry. Na de oka ye ne say. Ye ye di wo faade no. Say ye ka akonya no. Ye ma no na ye dia. Inti ye funu ba ana ye nua e na obedi ade. Inti se wo de ye funu ba edi ade. Na wo ye funu ba ne wo maame ne kasa na ho nsori a. Ade na wo maame no wo sorry. Inti therefore maame hu central region de ekoso e wo all the traditional areas. Na o maame te se enam sa kwanya kase no oba na di nkan tena so no me de me sorry oba me bia enim wo Ghana ha. O therefore maame tutu ekwan ekọ enya abrochrimem but Ghana ha because nkronkro bi so me ko hu waya ahemafo ni bi sorry. Inti asem mbusa ne senti o therefore e train your friend oh man inti me no se me ko obi kro so na ohene no hema no sorry a me sorry o se da bi da o akonya no e ye pentemprem me ne so no inti won sorry enu nti se me di ade a me ka se 28 years baby eni ho a me kwa me sorry na we de wadaro ma mi ntwa wa no me hwa ntimi so wa ho ofeni nti o unyine bebre wodi ade aduonu enwotwe na chese wodi ade ntem me di ade ntem de na nso oba de oburo mfie aduonum baako na onsa nti me buro mfie aduonum me kire 51 me bo nti me nsa sa ho na efe na me anda roma minim se ewiase nyina ehwe adom tv wiase nyina ehwe denkyiraman samre de asie nti eden ana omanfo enhwe ne mu me mindful Ghana mai sabre e free in the due aye kosi ade ya ye mass ama or therefore if you saw therefore or your traditional listening in each no omfa ni nyame som omfa entufom obekọ na therefore conducted na auto baritone eninti ye nyina ende eda ye minimum no enye neketwa oba na meme to baritone na hu say yes or therefore na sini ni me nti nne ne hyase denkyira man me tumpo nka se ende eye ndida efi se ndida na me fridwokwa hyase wemfuom na wo se ya mamre nti endra de denkyira man yanda me ne wo ka sei otiti etire o therefore bo amponsim ko kro yimu nti nde enam so kwa sorry nti ende na ye mass e man no eniti e toaso a na nyamebo a o chena de ye papa ye de nyina pentemprem a o meniso no kwa ye kase a o meniso no o therefore bo amponsim bema ondi sika ade acheso ochina ye de ne betumpim se de obeya obi biara ebeba ababehwe ne niechi enu nti na me menu ha na me mensan so wa ha ti de me kire Ghana man ni se o therefore bo amponsim ne krase nkroye no emre na so denkyira man mon sorry na mon sichi nwaka Ghana man odupon etutu nti obi amra na o mebo denkyira man na yonkra yewura if say yewura obeji din wo denkyira obeji din e wo Ghana man nti e betena se the free in the due akosi memeneda ti esese obia emebo aye e da Ghana fast e da obi bias nana yeda sipebre eye oba ahema owo denkyira sesei on na hwe kire se denkyira piesie e na otesie ne din komo na ye ka denkyira yi Agona Manu
enso so ewo ha eye nana doctor Frimpong Manso Akyem Kotoku ehene nana wadama onkwaso what to say ye ho ye mo akwa baba Adom TV so yo mamu nyina so akwaba edam asese mo ba bejam yen komo bi o ho a betimi atwetwe yeka Agona manu ayinim se Agona piesie eye odefo a ene odawo Agona manu o kirem kire Ghana for say Agona manu no se Denkyira no na nkuro no akese no eye miensa e betena ofin so ahai sabia nananom so gold adwuma ena ya free tititititi enti oba baako ne mama miensa no omo na ne di hene wo nkuro no so enti piesie no ano no ekuro ne abankese so ena ye manu no yenso ye kuro ye fe no senya ase ena Bodwesango ehene nso Mansah no no nso ewo ne kuro enti sabe tete no na yenso yene sabe asanteman ena na etie na na bo ampemsendua na yenyina oyenkabo mu hinti na yenyina atifefefe na eduro miame na ntim jakare so no na onhyeda entenanim emma yenuanom asantefo no asantefo sabe yenyina kan abusuan no so yenyina enipa baako differences in time wa ye ba south ye free Egypt why bano differences one they do say one not wabo wafa edin but we are Agona ni a untwin wari Agona ni a o fantia na so obuno na so ba bia yenya enuafo na yete fefefe etikoba se de na ye hene a ye friend team jake no hwe yenuanom so yie no e mo koye complaints o ma enzema hene enzema so na enzema so enzema Kotoku samre no na sase no ekwa kusi Ivory Coast nyina and almost a complain ma yenuanom dagbonfo dagoma hene ower Kotokofo enti omo ye se omo etu Denkyira hene efo Denkyira hene so sebe omo ne so no ontie afotuo ena omo kabo mu eye dom etia na nantim jakare ema ekon no mu Denkyira no emu etetiye ti na Denkyira emu tetiye no ye hin ye ja himfie no bi adunkwa ha ena piesie no kobo ne sesen ewo dwokwa ena ye manufo no senyasefo no ye nso ne namu ehwire ekokfa botomtwe no nchen ekotena bomfa nti etena bomfa no nso na yakoben asante dodo ena asante twenho bi na sabe ode ekọ ho no na Frimpong Manso ewofa kosuhia painting chonho ne ase sabe ya ntwe ho no mse ye meka ho ne ase sabe Denkyira so ontimi nsoma asante ena ye ntokwa ena ye koma ye wofa Frimpong Manso wofa no ekamu enti okamu no ena ye samren santokwa kro no anso ejuso hene nso na oben Frimpong Manso ewofa na no fosuya painting nti samre na ekon mo na no man aduane anajo nti ye lose war no na asante hene ekohye ejoso nti ejoso hene no na kuntunkurunku no oni fosini apenti ya namfo no na ono no dwane ya sabe okotena kwa bibrem ewo chebi ti yan yesi ye ne asantefo no nye baako ebeye ye bechem no ene ye frɛ ho akyemfo enti omo de ne omo eye nuanom ache enti yan ye free bomfa ho no ye kɔkyekyere asante Akyem enti asante Akyem no me na Frimpong Manso eno kyekyere asante Akyem na gold adwuma eye enti no oye obenmase gold mines no aye kono gold mines ena okyekyere kuro aye frɛ ho no amantena e wasante Akyem ema ne workers no na kyese Kotoku no ne sese de frɛ ho asante Akyem agogo hwidie mu no de te hwa na asantefo no se gold adwuma no ntinansa pe na yemu asan yedu ena asante hene esma ne wo faase asante asen dwansa ehene se ometena ehena no na bibia ekoso a wahu na asafe ya musa apagya nti eho na nipa na dos na ofi se anhwa ye be san ne nako ena osuma mampon hene
sɛ mampɔnhene ɛmɛtu yɛn firi hɔ na saa mmerɛ nso na sɛbe nana sɛ tu nso na ɔpagya no mu na wɔayɛ nneɛma nso kakra nti na ma Ashanti Federation na emu akyekyɛ kakra nti mampɔnhene baeɛ no na instead sɛ ɔne yɛ bɛko no na ɔne yɛ yɛ baako ɛna Frimpɔma ɔde ne nua mmaa mmiɛnsa ɛma Frimpɔma nso ɛwareeɛ nti mmaa mmiɛnsa no baako ma ne present Kwaumanhene ɛna baako nso ne Asante Akyem Dɔme Abra ɛna third one nso ne Hwidiem ɛnso wɔn nyinaa yɛ nnuafoɔ nti wɔn nyinaa yɛ sɛbe mampɔnfoɔ ɛno nti na Professor Kosa etumi ba Kwawu sɛ ɔba ɔbɛdi hene wɔn nyinaa yɛ nnuafoɔ nti mi nana Frimpɔma nso ɛne yɛkɔ tena abepɔ no so ne yɛka sɛ aha deɛ obi ba sɛ ɔba bɛhan a na ɔba ha Kowu ɛne Kowu no nti wote Kowu no a ɛnyɛ sɛ Kwawu ɛyɛ Kowu nti Kwawu no yɛ mampɔn ɛne Denkyirafoɔ ɛna amixa nti yɛkyekyere hɔ ewieɛ no ɛne yɛkɔ saa prana no sɛ saa mmerɛ no na akwamufoɔ no na ɔkɔtɔ nkyene fii sɛbe mpoano a na taxes no ɛdɔɔso ɛna wobɛtwa ɛde nso na wabɛtwa pra yɛyɛ sɛ ɛne pra ɛkodoɔ no yɛyɛ mu bɛmanage ɛno no koraa ma ntɔkwa nso si yɛne ansasasrɛku nsɛm nti na Frimpɔn a ne ma nso abɔdin no ɛba time a yɛtumi defeat ansasasrɛku no enti yɛbɛtena pra na no ne establish present Akyem Kotoku a ɛfiri yɛsan sɛ yɛnnuanom na ɛwɔ Kwawu no nti yɛfiri nkɔkɔɔ ɛtena mu akɔ kɔsi Akyem dan ɛkɔ akorɔ so ɛno nti na sɛbe kuro a yɛfrɛ no nsawam kuro kura de sɛn Adoagyiri ɛnso ɛyɛ yɛn kuro no nti Manu no anamontuo ne na yɛnnua Mansah ɛdeɛ ɔno no bosomtwe no ɛnkyɛn hɔ no a yɛbɛtena kane no ɛna ɔmo kyekye ɔmo sese a ɔmo tena a ɔmo deɛ ɔmo ɛntu anamɔ nti Bodwesango kuro no ɛnso yɛ Denkyirafoɔ mapa nti na Manu ne Mansah no na asekyerɛ no enti yɛkan sɛ ɛnɛ yɛyɛ yie deɛ nso yɛbɛsua deɛ wohwɛ abakɔsɛm ɔde ama yɛbi wɔ a wɔnte da meyɛ mampɔni menim sɛ mampɔn fa bi ɛwɔ Kwawu deɛ so menim sɛ sei ɛna ɛbaeɛ a Kwawu a yɛde yɛ dede nyinaa no sɛ ɛkɔ aha deɛ woba ha na kyɛ sɛ wokɔ akɔwu ɛno mu nkyerɛ mu no yɛbɛnya ntobaseɛ ne abiebie mmerɛ pa mu na nana wada ama mɛmo akwaba yɛadeɛ no sɛ sei deɛ mateɛ ne sɛ wotenam ama ɛyɛ Agona Mansah wada ama wobɛbɔ odin ama yɛ na wo nso ama yɛ biribi kakra a ɛfa ɛyɛ Agona Mansah medin ne Nana do Gyamfi ɔtɔ so mmiɛnsa na sɛ asɛm yi deɛ me nuanom mpanimfoɔ aka ne nyinaa na ne wɔ sɛ ka mode firi nkwalaa so na kɔmpani so yɛmfa mfiri mpani so ma nkwalaa nokorɛ na deɛ ɔmu nsɛm sɛ nana yɛma nkyɛ bi ɔbɛsa apagya ne mu nti yɛnya ne saa na ɔsɛ yɛne ne wiewie prɛko nti ne yɛde yi sane no yɛwie ɛne wie pɛ ne kye sɛ yɛpia kɔ yo meda ase Agona Mansah ɛna ti yɛ sɛdeɛ me nuanom mpanimfoɔ no ɛkaeɛ no meka sɛ mesan asi akyi asa aka ne nyinaa yɛbɛwasi time na Agona Mansah deɛ obi anim sɛdeɛ Bodwesango kuro ɛne Bodwesango ahenni tie ɛyɛ Agona Mansah yɛyɛ nkwalaa ɛnso ntɔkwa deɛ yɛfa no kwa ntɔkwa deɛ ɔde furu yɛn a na wate bi paa yɛako ntɔkwa ɛne ɔtumfo ako mprɛ nso yɛne sabonsam ako aku no agye ne kyɛ ɛdra Bodwesango ahemfie sesi a ɛti no yɛn deɛ yɛbaeɛ no ntɔkwa nko a obi antimi yɛ na sɛdeɛ me nuanom mpanimfoɔ no ɛkaeɛ no yɛn deɛ yɛbɛtena Bodwesango no ɛhɔ a na yɛwɔ a yɛwɔ hɔ sɛ ne mɔni ɛde obi antimi mu nti na mokaa hɔ yɛde obi antimi mfa yɛ mfiri baabi a yɛwɔ nkɔ baabi ɛna woka yɛ ntɔkwa nso a yɛn wontimi yɛn ɛna yɛtu akɔ nti yɛde baabi yɛtea ne yɛteɛ na yɛn no yɛase ɛdɔɔso sɛdeɛ na me nua pani ka no Akyem Bodwesangofoɔ
it is a biwako, said the Yakano, on the penny kind, menu kind, and a men's also kind in idea bako, a bibia in a yeno bako, nemum, yadi a quatina Bodwesango, yadi a yatnao, same quala. Now, yatra also abesine, I will be a Mpamwe. Nana Yadasipi, na yet to Tiani, who a honorable Stephen Asamoah Boating. Sisi make us open people when you could no dream training Eddie. I am Rashabi Jenny, Ewo, Infantimine, about to Persuaso. I'm saying, honorable David himself, Fantinipi, Tinka, a high idea. Now, what Chemwako we say, or Agona, honorable, Yamaka Badum TV. You, my man, come Fantino, be on the Fancy for Agona for Majodo. No question me there. Here, yes, you say, Nina, what's a Yagona for Agona. Agona, Agona, na ya coin and fancy. Na, oh, yeah, then Chahine, na Bampu's music, now of Asefo, Akukuya, now what's the now of Asefo, Bushma or Comanse, Coquado. So, if you are Comanse, near Yansan, or near was sure. Until Coquado, one and na in Asefo, your here no more Agona for Ninti, my biffy, my bush, men and anum, and a more fat, ye nature con. Na actually, Abessary area, business yalla, Jenny Brava, Jordan Biffy, and Ambusher, Mitchell, to Mamminum, yet Tina Sana, Bono for no back, I were worrying now, Fantina Bacca, but yeah, Agona piesie, Mammy, we are gonna piesie or say you won't fit. Eti obi a ohu honorable Stephen Asamoah Boating asabi wa ha na adwen se bia chairman open dinti na be campaign na nya sa na tie oh David ma me fia me busia pa na ma bemen Agona dem kan na egu na enti yi yazimu pa na yenye wole enti mereba no ma beja me wofa ichi kwakwa enti Denkyira hima mo le bia manyene nam ye di komo wodem na ma be shia mo wofa so ha menu na Mansah so ha actually Agona piesie na menu na Mansah piesie na okọ ba ya beja no kwani actually Agona fo ye dosho eku na nanom se wasi hu eku amanto aboba mon ofidudum ye dodo na hia no so ato na mo ho so ofe ahofe di nyame na ode chehe enti ye do asiti ma be feti mo wofanom na nanom na menye ho ye ya business sara ye beda ase honorable Asabi na nana jache so e wa ha nana wadarma ye be wakwa baba Adom TV so Mejosora nana also bebo ye nkomo kakra ja se ehunumu ne ye pe yamamre no ne yamane ne to de bia na ya yira nso ene mo bibie ne ma bi so a kire babo jache ho nkomo so kakra kire Edinka no minye jase minye chidom hene chidom hene Denkyira hene chidom hene chira hene o mind Denkyira chidom hene ena me ne wo kasai chidom e wo Denkyira udwumadie ne sen me dwumadie de bebrebe Edinka no senia amamre esikyire no abra ye ho dwojo kakra no Denkyira man so saade a baby ti se ogwa na ye the seat of the government inti ne ye mfie ni nkyere ho inti edie ni kyere on ye ko ya from nana tiboso eba nana usu boriso edrum rebi no na woma wo apa hase no na womo ya tietwea and was saade a wode the seat of Denkyira no wode beba dunkwa inti abra wode ba dunkwa no chidom and wode ne esi ano ewo lower Denkyira mind you Denkyira is divided into two your upper and your lower inti abra wode seat no eba dunkwa no and oja chidom say would na ha na meduma bia anka wo se meye no gina manemu na ye inti other factions started so pija ho a na chidom abra ase inti chidom na djuma woye no bebrebe wotumi gina ma other factions no ntimi antwe ho
and free to say before now, one more the instrument, woman to me and two one free one more and any other two. Inti yana na chidom na na ye hwe etoto enema bia nka o man no wo ho a obeto to no chidom ene hwe ema saa enema nyina toto yie because that time no o man hen na nka so obedi du nkwa ene wagya lower ni nyina de ama chidom nti ubisa se chidom ne nyuma a woye ebi ni sen a in other words no one or the regent oh the instrument say or therefore bomb so when you do na kura asisi apa na enya or him fofra chidom and the regent of one was say ememu e wo so bibia se ne aban penimfo ne ade na ye beto to ne mayi na ye beda wasna udin no na obo maya nke ne beji mide minimudin so ni midni a mide minimudin pa mi hu da enso mi hu wan me hu ye frame nana oduro apiako ya otoso mienu ayokofo hene ya odi nchramemu nana oduro apiako a otoso emienu ye de besi nansa na ye bewie no nana menu wo bibi kakra opeso de so yeso mi ami wo fase asamoa boaten de na oka no me pese emu ye du kakra obi oho a onim se Denkyira abusua no mfantefo wom bronfo wom obi a wom bi egbefo wom bumifo nyina entimi akora me abakoma hene me kofa no free winiba a o kamfante a mo nyina ye Denkyirafo na solpon se munni mu ani din ankasa de Akyemfo ha nti me nananom ena de yabusua no broni baka se crème de la crème wo mu a ye pese ye bo mo ho ban na entokwa no ba bi nkan mo na ye de mo akosie ewo solpon ne solpon o mo sum ye bo nti me nana ba konkora a ye Kotoku man hene ba ko efe no ko na kodjokuma entokwa no mu no ye odwane ko Akyemfo de ho na asante eko nya no echi no eku no de ne ba asante ono kra de na se de no ako amasantefo na ni abre no omo ho no kra de woma ewo no wadrum wo kwama amba fa no free asabi no eho oka se omo se onko epo no so na osi onkopo no so be ma ko a onsinsom no aham ena omukun no amde ne ko enti pese wo se omo ewo so pon ne kromante ne ade ne nyina ne ye busuafo mapa am ye Denkyirafo om ye Akyemfo eje ye kase Denkyiraman eso a ye nka ne ya no emu nkyiremu ena nana manu so ede adom ye no odofo medi nana ase ampofo jogu so hwe adom TV Denkyiraman emu ene ye wo ye hwe se odefo one point sport so yense be gya no kwan ne gya no kwan yie ye be sa to aso